so obi asuro wasi oba wasi buchi a ada na bebo abusuan asu ye se do mu ko nunsium mu ye de odi ni di ade ni begina ho Abusafo mema munyina kwaba Nyansapo TV so mekase Nyansapo a na wageme so se yesane no badwemma kwan so yasen de ehye bio meso subscribe to channel no like share mo bibia enye bi enhwe comment section wo so adwenkyere ene yeje koma yedie bia no so adwenkyere wo ho no na wo so atwe no ho no ama no ayekama midin ni oba ye asuama yeboa ene dan so wosan hu me bio a eyenkomo kokofoforo kra ena mede ebro mene nana jemfi adutwem ene santana se ne abedi ne dan komoyi megidie se enkomo ne kone wieye no na wasua de afirim se ne da yesua de afiri opanyi hoyi me mana na kwaba ne afa ne enkomo hwehwe ni nyina no ehhehye so yesua de nana baya mo akwaba bio meje so bibia boko obo ade na no adaro ma ye ho ode no kore okay ene so yesen de ehye bio yebedi enkomo ade me hu bia na makai VIP for ose ye da o mase mana Appiah na busuafo no kore ye na VIP bus station baba be 10,000 nti bi da ni part ni dinu no ni dinu 10,000 ayo de 10,000 na Appiah no mo makeka nyina adrova for bus station ho nyina ye chiamo ye da mo ase so na oyonko James so aha no so menchia no na ye na nase se o munyina aka ho age atum na omohwe yen this is James Taiba Ghana ntentem no Taiba pa James oba memma ne sapan se oyi fufu so nam memma oba memma ne sapan oba kesiese no de eya na de mu oduro sekutu seba na de abana ahye Kristo ni munyam na ne Jamfi so aha waje ne samba sane tenana ye ni komon ne dem so na mete asembi na maye babuni menti ase migidi se saa na de ohwe mi so tese asemi ya so nti ase ne ne yenya panyi yenya wo ha no boayen na cherechere yen yesi ayiyu achi no asubo wo ho meti asubo sesen abusafo nyina ne be sai de konso hu de konunso mu ana sesen asubo be ho asem ne yeken te ne yenya wo de boayen na cherechere yen ni nsua de mfrim e de ne se asubo no cheyimu amenchia Nyansapo ahwefo nyina obaya wo se asubo ye kasa na yeminu yesi yekodwra ana yekobo asu yekodwra na yekobo asu nyina ya de baako yebo asu no asunsuye wo sunsuye ne kakra bi sunsuye wo ni se abusua no se obiwu ide na otwede wie ne ye yi ni etwato wie a adwada na ebebuka no abusua ne nyina ahia na yebuka no enipa na wo wuye no yi obi de nisi nanan yi wo no yi nfa foforo de nisi nanan se ebia o yire wo ma ana Asante amemem se be ma wu a yi ebia ni nua asa na ofa ase ana se ne ofa se oba unu ya wo na ofa ase wo wi ne yire no ana wo ofa wo wi ne yire no hwe na akopem se de duana be so won de na shansa nti oba ne kunu abusua na kunu firi bo na konhoma wo yabona kohoma ai yabona kohoma sa kopim adaduanan no enti be ma no be mo na kohoma sa da bia one ne ma de seso no na otwe bia na kohoma be ma no ne se wo hwe ne so keke na kohoma so ano akohoma nya se ho akohoma be so oba kwa de ne kunu wa de sa afiansa jo ko so ba kunu mema bebre wu wo sa de we oba ne kunu wa me ka ketu bi nka kunu ne kese ne kunu wa ade o mda so be ti mda so no ye tia no tia ne yakope ade bi efe no gun powder ye na no fe na tuduro ne abone pomiensa awo ba awo ade besis na be ma ne daso no ne o mu force bone poma tuduro ne kan fin bone sa amiensa bone pomiensa mo ade bi o te se safo ne credo na ye di abo ade sa ade no ya bone yinu ye de tuduro na bone pomiensa no ade sa ade na beto asene ye to asene e be hwe se ade na se safo no dawo abeba be dawo ba ne so na na twanyo ye de bo mo wasen wo sana ye de bo wasen se de ye ahwene ye to asene no ono ma bopo no wa echi ne mo bopo no wa echi mo be hwe se credo no ba bia se credo an se safo no ba be dawo ba ne so
Baba da so. Da bia ne da so. Ana kire sen. Enti ene efe ni kunatam no. Kunatam. De tie ne se be ma ne ni ho. Wo da so obusua ne sem sa akopem afe. Ti sa afe ne nsoe. Se be ma foforo ba ho so bebie dan na o de force ba bebia etudo na wo mu no entunku no. Hey. Sa. Sa afe mai. Afe nsoe ma abusua ne nyina no hia. Be ma bie ni kwan se ote sa de no nana no fa ni kunatam. Nti sa tuduro ne wo mu no. Wonam fam no nte se wo da ho aye pee ne mo honhom fam de to. To. Nti na oba bi wa ne kunu bewu. Na bi afi ans na kofa be ma esi ofa be ma no owu. Ofa be ma no owu. Se wo fa ma ne ye miensa yesi wasibuchia. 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 Oba so nyaka se wasibuchia. Ise kuro na ofirim ni kuro nto aso no. Ise wo kwa akiri pa ansa na mpana kwa wanya bi. Obi an pese ba wu. Ti obi asuro oba wasibuchia. Wo ye hoho kuro be ka so hey jai we mema mensa na afa ne sema wu. Yesi wasibuchia nti. Sa de to wasene no. De che ne mu afa ne so ye kwan fa so a ye bi ne nya ho na ye konti de pe me besa da ko. Ye betina sedi. Nti obo ewie a ye de ba ni shayo nsa sa da de anan no. Ko him se de anan be so ne mu ye ni wie a na kwasiada ye trase memenda kwasiada ne atena se no. Adwuada de ebuso ne nyina ehia ne ya hwese ye na ye boka na se ya moka nsa se ne nya aye ne ma etoto ye bi kai bi anka titi ne nyina se kaba ya chama Obama de otua ka wa fie ho ye bia beti bia man obi otua ka wa fie ho ye bia no na fa so ba so e be chama obi a fa so ba bi de to abutua foto me bi won so mmerewafo wo fie ho no ne chama wo mmerewafo mo nim fie kwa ni mu abusuani bi won so mo foto no mo de akotum se be ba na se omo ni sika o meko foto no akoyi bi ade a enti se omo wie ni nyina wie a ya boss de nyina fie na be pe de obedi do ye na de Emfa ho se ne wofaase bi ne de ma no hwe no eto asa nyo na bedi na de ti ebuso ne nya do mani tufo no mu sa branch we ne da fom na papa ne da fom ti yam mane ni wonu ya na se ne wofaase na se ne wofa na de a osuo ne nyina agi tumu wi a ya ka kire wo a wa wo timi nyi ntumu ho ebuso no ya ka kire na emfa se abere nyina ti kuro ba ko to mo bo wa mane na akobo papa ebuso ya fa mane se o ma mi fie ne si ya so o ma mi fie ne de wudu o Fabia na o fa se bia de na o bo papa busu afama ne no mo ka se you a mo jitu mo abebo ma ne so be kokon ma de atum se yo papa fie so akobo ma mi fie fo ama ne e nyina nkra ni mo de de ntimi ka se me nkwa ma je na akodu fie na busu afa ka se adede na akwaje ne yampene so a nti ko bo ma ne o mo jitu mo a na waba abebo ma ne na adedie bia no adedie wo ho adedie ubedi ade no adidie wo ho adidie bia na adidie wo ho enu ti ye bo kakakra ye bo ka ansa na de wadi ade wo jetum a awia ye bo ka e bia betima ka se wona wodi wo fa asomasi ade wona wodi wo fa asomasi ade nti ya bo ka 8000 cedis ho na wo iska ma wo ma umu ade usika nti wo dwe wo baji bia ka ho askara wo me ho na de nti na mi nti wo baji bia ka ho so usika nti wo dwe de ni iska na kan ni so ya beji bia kan se de on beka bia na yakosrente so anti ya bobo no na wasre wa bobo na wi no wane nipa kakra twa ho hye mo ben wo no wasre mo se ko se mutu agina di mutu agina na mo kona mo ba ma be se na no se sre mo ntim so e bia mo ka 1000 se wo koba na be ka se padara be ko na 500 ne benya eno so wo mu ade wona wo be kire de wo betua wo be sra me ate wo so to be sere wo wo be sra me ate wo so wo ni tumi se wo be kan de wo betua kire wo mo ko agana ba se se na no madaro ma we de mo wo fa ase ana se mo nana esuo tonso fo mo eden mo hu no bo na mo nya hu bibi ma no e bia o ma be ho na mpanyifo be sa kom ti apam no ma sa ate so biem na ma san so akoso ase nti wo koso asere na bia sa be no mo ape ba ko bi mpanyifo ba ko aka ho afa se wo ne di mani mo ko ba bia bo bon wane ne bibia ama mo nti mo sa apade mo biem ti se mo ko ba na bia de mo kan etwa ato no se mo ho ade betimi a mo ba di atum mo je tum wi a se ka bi on ba di atum bia snap kan ho snap da so snap kan ho snap strada se strada de o ti ase se ba ko pe agano me kwaye bi ase me kwaye bi ase na omukuta snap no mienu ana mo de be obechia o de be mo hene na kwa aba o mo de ba ya de o ya announcement se
abusua so ohene baaya ombe na kwaba omukuta omo sem pentu mienu mi wa chira fonso bottle mienu ne kura o oso kuta pentu mienu so akwa wutri mi kuro manka ya manenyo pentu mienu so ade na ye mienu eye mienu ne kuta na pentu mienu o say ye 4 o say ye 9 mienu na ye pentu ba akwa ye srada enti we ne de ya na ye je no eyi no snap no srada na de kan sika na say sika no hono na fe na ye be Asubo no efie die no ni die ye na busu ama abusua no wo sa da ye buka no da na bebo abusua na su nye se do mu ko nunsium mu me de odi ni di ade ni begina ho na ya begu nsa asre osoro ene asase ene nananam samanfo ne abosu ni asa atwa kuro no ho ahia ene nananam samanfo mu fie o mabakọ na enne dey ebe amonana asomasi se Peter we James ne di na de me kwa na megu nsan James ni di na chi we me na ono James ne di na de ne kwa na megu nsan nti enne dey nananam samanfo am ofie ha ma ofie ha ko ma ba amko no ye srem se enne monana asomasi a okoye no monana asomasi na de ni si na nan na mo mafiri na okoi ade e ba ya di ha ba de busuan ba no esre se dipa wo afiri mu koyi no mamu ma bi nsia bi akire bi boni bia wo ha sese munyi mfiri omai na naso mesi bajinsa na ha se bonsa manfo no honidi na naso se bajinsa na naso se bajinsa wo bo mu ebere de o trim nyina di mu ya wo de masema to munim se omunyi mo chire nyina pa efie na busuan no mrantie enya adwuma nye emakwa wale no maba abo ho ayeden ye srem se asomesi a waba ya na yesi na nan emfa ne da ya de sirama no so na saa de so de tumani de se de mo bon pai wa so de mo na pai bonu a de se pai bo te so de mo pai bo na se gu de se pai bo na se de amofro ayi Abraham nyame Peter nyame Isaac nyame no Jacob nyame Isaac Moses nyame nyina amofro no saa pepe na yegu nsan ati o ye frefre na nanum samanfo no mabakọ de na nanum samanfo mo de mo frɛ ne de Abraham obi kuro mu saman se Abraham wo mfiri ha Jacob se won free ha Isaac won free ha nso mu nyina obi kuro mu saman ame de me bo me fie samanfo me frɛ me na akapai saman me frɛ me na kwefoku me na Abraham kure me na ko no kro me papa kwaku saben me frɛ papa kwa Abraham wa me so afia santoa me bo mu nyina mu nyina di wo metrim minim and saadi nso sebe so nye sebe jimi fo be netimi gu nsan ofie enyo bia netimi gu no obu okra se ma make no nipa ni nya wo ofie no wote so desan ma na no ho so ontimi konkai di ni no ka na orefi enti mo asere nyina wi no ma saadi de di ade na hye na nanom nsa hye mo sere se ena ade mo na asomasi edi onua na se na ofaade mama bibia antro ne menka se obedi ni ofaade nua impo ade impo na se itu no nti fi na ekuri mo mo no ho ban one na busua na yire ne ma mo fi hawo ne atete bia nkom na fi na ekuri se enne ye wie bibia ye asomasi awo na ye gya wa chi kura busua nyina ye hia ye buka no ma hawo bia ma wu wachi fi na wono amabo no akasa no so edi wonu esi wana ye wie nti ma hawo bia ma wonu achi boa no na wontimi hwa wo yire na o ma na o gya wo ho no we are now the sun the sabre no ya sra ma abusua ne nyina wo fie honom ti adwada ne aba abusua ne su e wo fie honom nti wi a ensa no obi a oti ho bi egu yere de kae no obi oti ho bi bia ade bi kana no eno nya bebre kakre bi ne hwama o jena untimi no ma utimi de gu fom enye nhye chinchina da bi we a o jena o se untimi na so akonya na ate so a oyi ompaboa wa bo mu ase na de egu fom na de egu fom na ye wie bibia nhye se ye wenti free hono afi no ye bebisa oba no o se yi de osi ni kunu nanan afi na yi de osi nanan ye bebisa oba ne se okunu asoma sia we wuye enena ye ibusuani nyina hia ye yi abrante se onsi nanan enti obeto aso se sabe no abusuani nyina obeto aso de na ye di animi obekoso awale no o wanle nche se o koda ne nche ne mo ya mamre kwa so obeto aso awale no koto se de na beba sabe no da na ebuka no ye mie be ma ne niema so ye mie niema so da bi enti se na oba ne tembe tete kura be ya de na na ye bie niema so he ho sesi no e ho no so
adana ebuka no oba no se abusua ne bisa no se ukunu che no ode obika unim se obi a obi ba beda ne ka wonim se wonim obaka se wonim obaka se da bi nanso so wonso so ukunu so obi so de ne ka wonim ana ebi o ka bi o ba bi oba no okunu de mo na wonim ebi an obi de ono so ka eno so bisa oba no enti ye be bisa oba no biem se be ma edede ukunu de obeto aso awada na akopema de anan na oji tum se ane a omba ma akwan be ma akwan se ane so no hwe so baba ko homa sa ne mma no be se de na beso cha de duanan no munu yemfa de duanan no konkon ho be ba de duanan munu de wo munu eno no abusua no de omuwe no ensa na omode yewe no omaba abusua ne so asra ma wom se de omu ye how be de ba bia aka kuro na mufiri mu na mo ye yi no mu no nyanya mu abusua ne nko asan ye makuro so yes abusua de omu bra ye yi de wudi ade no ewie no ye de ya bompa ya asre ama abusua ne nyina ya gu sa asra ma mu nyina na emum aka kuro na akasa na mutim no sere ka na me ka se kuro na ensuo da tia ni tia ebi won so kra ye ba akope ane da ho afi na nananom se mu fie ni ade hifia ya Appiah konwa kra wo fie ho no ma kane ne de kamudi wodwan ene be hu ahimfie mpanyimfo no so sabre no kro bia ye wo bia ye yi ni se bibi saba ebi kro bo wa ma konfo bo kra so anya konfo ana kane so kro bia wo bia oyi na paye no kro bia wo na so ne anya konfo bia so ne so wo no kro bo kra konfo ni ho but kro na akasa wo na so ne so ho no ma ho no ye na mamre BBC kuru no montia sene so mkoye ho bibia ho no mkokoye no ana bi won so ya na wo nsuo ho ebi a nsuo ho na ya pe ba bi ne ye ho kama na ho ne akoya ma menti se ba bi sa ho no ma se ya de sifie na bi a mo kura konwa da mo fie a mo de wodwan na nipa na wo ye sa otim se ye sa ade no mafre no na busua ni nyina ka no ho mo kwa akoye se wodwan na mo de be kwa mo nya twa bibia mo ye gu nsa ya mamre nyina wie ne se bibia fa ye woni na honam akwa ne baabi a ye betwa de agu baabi de agu honom ne agya ho aba de aka ne de wo wie yeye ten de enu modena no de be fie be impusu sa nam kwa ya na ntan fa mi ko fie be fie de be wura mu no ye ntan che emma obi se jibi ko fie ye ne honom na ye ne honom na ene de me ko to ba ko bia na ma se kan no mo de ye no o mo de dwa anam no do mo de twa de tini nko ana do mo di dwa no ko misiri na ba ko kuta de di dwa na ba ko kuta de mo di etwa de ti no ana mo de ku nipa mi kita o mo ko nam no so mo wi mo di twa na anso mo do mo twa mo asoso nam na anso mo twa mo asoso aha ni ne do mo twa kofi o ko ba okra ni se pani me go na ye kwa ko jura su na ba ye kwa ba ya me do jamba ka da ne mfa nko fie ba bi e de be wura no e bi ho kra na ba bi kro na am ye no na no o mutimi aye ho adwuma ayi no ai de se kane no ne de minim de se dua ka se obi wo nwura mu a de bubo bia ne ko yi hu so ne do dwan kwa sa na no ye mfa bi mafie de bi nto mo kwa na niema wo na utwa wo dia na dia to gem ye toto twa na dia to gem no ware ye wo nkuro ni bi hokura na de mekan o me ye wi ayemfa na me nkofi wo de obetime toto no hare si wuram kwa ya na enye wuram se efie no ma pe ba bi ho ye kama na enye efie twan de but e bi ase nsuo no ho ba bi ho ye kama to mu wi a o ma hu de on ba no ha sa na no so ye hu ye mfa de se de wo kun odwan na saponchi hu ye pa ne mo ma no pa wo mani firi ho ye hu di ntia so so ho di ntia ye hu no ne o mu hu mka se ade e fa ko fi kra obi ba ro ato jire ni wache ni mo wa pe jire ni me si fi o ba be impusu a se ye hu o pede mo kwato na ko ho sa no ha nti se de me ka se sa na mo no ye ne kama obi a nyane so ne de na no se ya na busuafo no dɔɔso nti o mu nyina be mema titiro ni mema na ewum no o mu na di akire ko tum ya che obi adi na wadi eno na ye de adwira kuro no
se ye na mo be ye no se be mo be sie nipa no se de musuo bi baaye o aha nsuo na na se be bia se bosom na wo ho se be bia kuro na gina ye no agina bia nso ye bosom anti se konfo ni kuro no ma ye wo konfo bia omonim se de omo ye adwuma se de omo ye kwa gina no ho a be bia kuro na gina ye wa onim se de ye amamre no aha anti se ogun se onim de obeka ene de obeye obia kuro na gina ye ne wo no to me bibia wi a efi bi ni haw bia ewa ye na chi ni nyina no omo ahoro omo do dwan mo jana ko horo ni nyina firi ho no mama efi bia ne ka bibia eni akire bi ano ne haw atese ya ka se nkuro no nkuro asante mem ha wi nkuro ha obenya be se dupe na eye dodo na anye omo nye ahemfo no so hwe pa kane no se na otwe baako memda baako efie nsia omo nyina obi aba ba ye ne de fie nsia obi afie bia mu ya makuro no abusuan ma bom pa ye de o na so mo so de ba na se ya san so sa de asra ma aka ho bia ma mo enti obi aba ba ye ne de dwura ayi no na so ne yenye yehu se wo koye sa akra se ye bosom enso ya mamra na eboa se akoba se mo uti kurum na se mu nsuo na mo gina mu di kuro nani mo nya nsuo ni basa mo to fi ngum ni niama na bibi boni ntimi ma ho bibi ba kra se ko nsuo ni konfo kra otimi da na di ma obi hu se bese bibi se iba no mo si ho kwan ne de na me ba me rika me kasa me kan se minim kra ne hene wuye o wan ko dwura nsuo no ne hema so abewu amomasi no o ma anwura nsuo no efi oni pewu ho pa ba che o mani na ho na me se me bisa se obi wu ye nwura ne asubo yanye ni nyina bi sama mere ayanya enye bia nsusanso so boni pa de wu ba enfa ho se na wo ba ko ni pa se na enum na ukrom wo me si efie bi ewo Asante mem ha kuro bi wa Asante mem ha efie no omo na di kusa kuro so hene nipa kase di ba ko wu ho no ana nsuo no busa so ma wo dwan o ma amfa anko no afie sa afie twam yi nipa nsia na wu ofie nipa nsia besi na mo nsan fa besi na mo nsan anya every next month ko be sa start sa wonye te de wuwo ne ba wuwo ti wono ma wonya de na ho bi wo ha hye wo bi wo so ba ya ba mo wayale abresa but o mu hu se if mo di fia aka no mo na se mo hwe na pepa se afi ni firi o ana de ya ne se obi a wonim kura de danche ne ahemfie de o se ka be de na ahemfie dum se afia de hye ewu ya nkoka hwe ankyere nsuo no mo ye den nsuo aso ho mo ye den wenye nsuo me se afi ba ko fie ni pensia ya firi mu bosum ye di ni ma ye besimi be sa hyase be sa ato aso ko se mo be ye ne de kuzi ana o tia ahemfie no we do be na ba ka kire o so hu and de ka to so mi no kwa de o nya obi ma no ka kire wo mo to so mi no o nya obi ma no ka kire wo se mo hwe nsuo ni se mo hwe na mo se nipa na nya konfo o mo ka te se nipa na abeto odwan na ma ne de a aba mo mo de a mo nye nipa na to abade a nsuo ni se kura so yi mfiri nipa no ho ko be bona mane se wa to bre mi fiefie busuan o mo yi o mani be se sabre minim se ya bibi na esi o ma so na se amamre de no mu nima minim enti e wo so aso bone pa pa na minim ne ya ahemfo na eba no akrachi ahemfo na oyiri wo kura otimi ka se me de me kwa aso na mimu nsa ani o takwa na so ye de ebi me obekoto so ohini bi ka se me se na no se na se na ohini ba ma o takwa na so ye de o twere ni aba hwe manim na o takwa na so ungu nsa me de me kwa aso ni me de me di akwa ye ohini de nso se me mimu nsa me bom pai eni onguri de nkani kan ko di akonya me di akonya ni wo yo ohini nkonya dem na nanom gidi se konkonya dem ko gunsa ne ama nanom aduane adi nti da aduane bia ye wura nkonya dem nti se bosumi nsia afi na wo wura nkonya dem no wo ni di ye gidi no se ye wura nkonya dem ne koma nkonya na aduane di wo ni nsuo ete ono wo hia bibia mfiro ne fese bia bosumi na afi bia beko se esuasu mesi mete wo nchen me ba so me hu bone bia nti gi akokoi dida wase se bibi ba nyo na kwa friend wo wuni ani ono abehu asi ano ama but ye tno ne yi ani bibi ba no matwe mo ana se tumi bi etwam no se kurum ha moni munsuye wa ha ni moni ahohoma wa ha ni ya o ye nsamoni atemi obedi nsamoni okurum ho ene ka se boni bi asi na de wo kan fat apemme ne se kura sa amamre yi yen hwenye disunsan so bono e ba no ne ma boni bebre timi sisi
ni nyina e saa ne man ketekete ne ma we yebbo so yebu ne aguso yenye no na nsenya atechiman kwan so sala ya nke yepe na bibia wi nyanom so sala yekodi aba card wonwonan ipa 12 nyina wu ni me nyina na meka se ebi wo hono ma ya na omo ensu no omo ye ne ma tantan sa bi o ade a ompe mo be ye saa nti ono so tim de bufu eyebi ana ebi wo so anya se ensu na honhom no mo nante o ebi a wo twema ko ba be hu ne se saa kuro ya otimi mo ne nye hwenti me ye me hoye kra mi mu omfi a otim be di bone ba be di bone ofi o ba se ensu mo hwe ne yira mo ne tie a oma kwan ma honhom foforo me di bone wo kuro mo ho da ne mo msamo ne tie di a se sunsun ma se se bone na e ba ono be sia no de ntie ka se bone e ba what is that you na ka se nanano se enye bibi na bone bi ba bone ne firi fa na e ba honhom foforo bi ya adwen bone wontire be din semone ahonhom ne bi ho no ma mo omokoso a mo di bone no na omo mu pagya no ahene ye kese ahente se oduru krom ho no ho se mo kra mu nso na oda ha no mo mfa na nya hwe mu mu na me ye bibi na obeyimani a aye se akwala o mu ne maame na obi sane fra bonten bebo no wono wo pewabo to bi bebo a wonye wono ase watwi nani ahonhom sem no se edu ba bi asa na che ye ti kro no ye yi a wo se accident bi ese onwene se yi ni driver no ode american de no ode but honhom sem ti man yesa ese etimi omutimi ha nsuo bi eda krom kroma no mfi na ba tantanta sa ne watu ene so tu free krom no se wokwa ahonhom nante ono nya baabi na se nsuo bi da no se ho ye empty e bi adoda ho atu a otimi kotena ho nsuo foforo bi so twam no so hu se nsuo we se ha so ono so hu da ho a ono so timi betenam na se obetenam na se wonya obediewu wo ye ya ono de onimmo ofiri baabi na betena ho na mokra se de otene mu de mo de ye no nti ne wokode ne me so ma ba me kire mo pa na se akep kos kwan so nsuo eda ho no school bus e kodaba ni se akraba kwa da beto ne nsa so nti opia no na we fi no eda ne ye nsuo imu chom ya no kwa bebre pepa mienu ni nyina so na yen shade we so se kuro bia no kuro ni ko ti a bensu no se accident se oni ni pewu a se kuro wo hene no ene ne mpanifo ko twa odwan bebi a accident ni sie no se bensu nko ade a se amen so betima to aso ba miensa nan mpanifo a ehwe ebe testify on ba di make en ho adanse se accident si o bebi na bensu because o transuo na nsuo ni ho pe ena hwe ne se ni pewu wo ho no ma se kuro mo ahemfe no ohene ne oba ne ohene ne mpanyimfo ne konwa sofo ekogunsa kotwa odwan kogunsa eho ko sa moja na efiri ba bi egu ho no ma de fia be kan nsuo no enso ene ni nyina no eno ne ya se yekodwura na fia be kan ntie kwa kodwura no dwura no ye ti ase ya Psalm 51 verse 1 na kono David akofa yori ayire no David na yire mu edu nwotwe na sa akofa yori ayire kan osenka ka ukan aka mema obi mpa aka na akofa obi de enti bra abofo no be yi na ten we David nunu ho no a ohun se waye bone no oda afo mo se awurade hu mo bo se de wado etie o mo bro hu odo aso nti pepa me ato ohoro me hu firi ma yimu yom na fa adwura yi mi hu bone ohun se fia ba no ho akofa obere nti adwura no bi Asante mem ha ye wo haba bi e frɛ ne sa wo haba e frɛ na e frɛ na adwura yo kwesi ye ne ye ba kwesi ne me nkofunu me kofunu aje se adwura esimaso na se bi se mbotom me kono ma pusa bi wonsuo bi de si o me ba ya me de dware kran sa na me wuradem adwura na me de yi fi na ifunu na me kwa ase no na se ko aseye ba wudo ya mo horo masa o kwan so be fi obi kura ba no atoba ya che o kwan so no odi ye reba o reba na se onim de ho dabi o titiri ni mam kwa ya ase a ho na mko san kwan no ni dom na ko hyem ni nyina no nim honhom e fa kan ho bae munim ho ano ho nkomoda ho enti saa honhom se na do bi a enya hwe no ha wa asusu aso a de ba no ane se mo se mo mfi na no yi nani honhom foforo bi ba ba ye obi bia ma me ka we se obi bo udua oti ukrom na bia nsu a mote ho mo dinini ni bibia ne kama ese obi frɛ nsu foforo bo udua ansa na nsu ne be so mu no obeba ukrom nsu ne ho obehu ukura ofrim so ye honhom aba ukrom nsu na be ka kire nse wona na asomasi obi di na beja me sesei ono so be man da se twen me ba so onimu dada se umu ade ukrom ho a wonim uko kroma nsu eda krom ho no nsu eda krom ni pe ukrom nyina wonim obi ase onim fie bie mu asem mo beto no ho
nye kuro no betu nsu aha nti ono onim bia ho nti wo ba wo hu yi wo betena wo hu yi akwara wo di kan wo no hu yi de to so mi no hu nti ono kuro mo betu no nti wote wono asa na mo ba nti se obi bo odua ne se wo suban papa na mo bia mfom so obi na bae na wo bo odua na asa na nsu de benya no ono kọ ukuro mu nsu no ka se wo na asomasi obi one obi anya kasa ma na be jam se me nsu do mu menya ne den ebi o ka se akwara we we de ne hojo nti wo de jaama me hu de meye se wanya ya enso na do bodu no ntim fa fo se de wo kuro mu so ni so ma ntim fa fo so me so mu da da ne de na ye enso ebi kura wo kokuro enso bo bi opepan no obu bi agum ebi we udi akogum ba ya bi hu se ya abodam se enya abodam se mo nya sa abosom se enya abosom se eye adwuma pa entu wo se ya bo obi dua pa so ne enya no na se wonya ni e bodu ya wo ba e bodu ya wona na asome so se ye do be ni bia ye no na won de ni so ba kra anye jano do pe bia fa ye no enti ya ye nsu ani ahohom se na didi agoro no edi enya ho se wo ufra hemfie pa na se obi ewu ahemfie yakofa de na twa nsu abede da no ahemfie asie no ya mfa odwan ankonso ma kodwere nsu no hey na me kanti se nsu no oyi ni nse free oyi ni se free sem na me ade sefo mo kromo so ahemfie fo no na ade se oyi ni se free mu so a bibia timi kan bibia timi honhom bia atwam na opeso yo bibia nsu kro no honhom na ebom ho ban no mo mfa na nya hwe mu no mo ye wie kura nse mo madwa na o kire nemre so we so de se mo kan no nemre so de be nemre so de be yo bia so be yo be yo na Jemfie kire na de enne ama ye hu amamre ne amane ye kwan so ni kwan se ye toto na se kora se hu sunsanso ne so se na wo boso no na no ade o bukura wo woni se kuro wo no mundi munso ni nti boni betimi ato wo kuro wo no de ka etwam keke o na akoto san mu oni mu hwe so ni nyina ye niema ba ko mienu bi a amamre kwan so yenye ana ye gyan yenne se ye sua trew se ye nitio se ye den yeni yenye ye na nanom madawo ma bodi ye muni mamamre no ene mu mabunu die ene ye di ka de ama ye genzi yeni hwe o nti mu de munum no momwa yen mo wuri ni kan ka mo ye na mo ye no na fa yesu yesua bi mo mu gyae a yeso ye bete ada na so Nyansapo so de aba ye bete na se de bia na yesua ni de bia ama ye hu ni de bia yesua de amamre ene amane kwa so ene na Jemfie edutwum ene di enkomo ene me so me din ene oba yesua ma ye bo ye fa wusi a na me srew subscribe to channel no like share mo bibia enye bi enhwe comment section wo so eye wo de a adwenkyere bia no fafa ho efa emaye yemfa wusia dasene ye be send ye share bio makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya